Orofo hweme ye femi evangelist ni techi. Enenso masaba wonchen ye the warning time dwumadi ana ebreo. Ye kokobon kansema ye futu nyame asemu ana ye de brewi ase. Onsaka video bi ana subscribe warning time ti obeda video bi ahwe. Echia wo sa wonsaka video wanya bre nya daje. Na wo hwe na wo fam futu ni munyansa e de akobra. Mene wodi nkomo ketua bi afa se wodi pade no to Nyankopon so. Wo hwe ewiase ba bi adua nipa pi de ho to ni sku a wakoso. Obi de ho to ka nyame aboa na na wo abere apato a wodi bi akone abode ho ato so. Obi kwa de ho nyina to n'adwuma so. Obi de ho nyina to ni kunu so. Obi mpo o twempena asade ne ho to be ma na oba no so. Obi de ne ho to ne sika so. Na saa ne ma we nyina no ediru ba bi etimi firi nipa nsa bere a wonwe ne ho. Nimum de ode ne ho to urade so de ade nyina etimi di boa ne hwie ne yie. Timbusa sa ho aso na wode ho ato. Na se wode ho to urade so a nka be boa wo. Che se wode ho ato nam fofo so. Wode ho ato adwuma so. Kai se adwuma na wo ye no obi ye. Kai se fie na wo si obi si de che sa. Kai se adwuma na abo mo wetima anya agapade bi no. Wajapade no obi nya de che sa. Nanso so mprimprim woni wiase. Nemum so wode ho to nyame so a obabuo wiase woni wiase ye beba. Timisi orofo ahome fa ho to urade nkuto so e wiase manyame nyi woni da so ye dikan ansa na bibia aba ebe boaw na ebesi wiye na emma wunsun entete bize do de ho nyi atu Nyankopon so e de se obi a ode no ho to obotan so na ompa aba na won hwe ase amene won cha asem bi Proverbs chapter 29 verse 25 Solomon mebu se metredu nunum modu no nkono. Proverbs 29:25 say onipa ho suro so mfidie na do no tu urade so obeye son obi suro ne yere obi suro ne fiewura obi suro ne sofo obi suro ne na sambiri man obi suro na adwuma mu panyini enso nsuro urade. David say na Solomon David ne ba Solomon say onipa ho suro so mfidie na do de no tu urade so no obeye son hwan ho na ado ho ato ene mamu so odifo Isaiah say esese de ho tu Nyankopon so na nipa. Isaiah 26 verse number 4 Isaiah 26 odifo Isaiah 26 verse number 4 o say momfa muntu urade so daada every say ewurade ne da botan yemfa yon tu urade so daada. Politicians be do hamo MP fo be do hamo won hwe ya osofo mpo be do hamo nemu bi ode no tu urade so no nyame ontonko na ona ne nipa bebre su iso de ho to be ma so be ma ne disappoint no obi de ho to adwuma so na adwuma na firi nsa obi de ho to afie nanso ne fie eja to mama na hwirebe obi de ho to na adwuma so ntida won sum nyame ankwa sore na adwuma ne yina di abrante emfa ho to ho fe so na ho fefedi etwam meni aba wo pre kala o prono fokese to kese kai sai edote nemu mafutuoi se fa ho tu urade so na do de ho tu urade so no ontonko na nyame ona na oboa se di pakono na ho kire brem right so na do ho ato 2 Corinthians chapter 1 Osman for Paul class in the end the papa 2 Corinthians chapter 1 verse number 9 Osna yera ihu yemusi bewu eto da ya de bitimi ba ma ne bitimi bene nso bewu Osi ihu yemusi bewu enti amfe ho anto ho so nemom ya de ho to Onyankopon nyane ewufuo maame eto da na amane aba ohawa ba hwemodi aba emfa ho nto ho so emfa ho to Onyankopon a onyane ewufuo no so na se nipa du hwama de odo ho ato no so no on the be boa timi se fa wani atu Nyankopon so fa ho to no so na nyame ontu kwan onyale onsesana dwene na se wo ye de opa ono so be boa fa ho to nyame so fa ho to agapade ka ahofe saa ne ma nyina bo ni be ka se tempera etwam we ba na we ko na nyame de
ɔte sɛ deɛ ɔteɛ ɛnɛ ɛno ne daa pem ewu amoa wo na fa worɛ wakoma ogidie wani da so nyina si wo nyame so na ɔno na ɔntonko obedi ne ho to kɔnfo so ɔkɔ ani ase kɔnfo na wu obedi ne ho to sɔfo ano nten wɔ yɛ so ɔkɔ na sɔfo no wawu e ba to sɛ nyame de wo ne ho to so a adeɛ nyina bedi aboa wo e be wie wo yie rely on God na mane nye obi bia na wani mu ase da e wo wiase wani wiase beba e fam evangelist no tachi be si atietiefo nyina subscribe na ewurade be hyira wo wonya video bebiri ahwe ewurade nka be sa hyia ba foforo bra de warning time dwumadi no eye futi se me de ama wiase be si achia mahwefo nyina e wo Yesu Kristo di nti amen. Yeah.